amakase ba aha enye osoro efie enti nipa biara wasase we so ya kwantium na ubae ka na hu se ebra bi bedu no obosa sane akọwuchi ho ene osoro fie ho mode ana yebo ho na yina ye prese yebekọ yanka amepa amen enti nipa biara wasase we so wantumi ammo moden antumi ankodu osoro fie dia na matumi aka se obae de nanso amane yi ka amepa amen na ukwa fahi na uko enti ho ahosisi na homboa na yegusu ayeye enti eni anopai me ho ase meno eche osofie ho asem yenka amepa amen sofo yenko enti yeye namda na yenim se yete fie wo nipadua mu yi yente fie e wo Awurade nchen efri se yenam gidie mu na enye ohunu so se Awurade frɛw se Bible se obi ba Kristo mu a na oye abodie frufru ba ebre a ye wo mu hihie yi se obi ba Kristo mu a woni susuye a ewo Kristosum ana wiase entem yeri agin yeri yepe yeri nyansa yeri ahodin ene yeri enimdie ene esum na enya Kristo mu modebo sese ebre bi bedu a Awurade betu na safreye ma yakwanya ahome ewo osoro fie enye ne nipa butaye ba me pese oti ase se sa na wo twiri dia na eka wade baako ka che wonu ase aka wade baako obi yasi abi na obi nye na dofo obi yasi na obi ku ntokwa obi yasi ana obi sudi ni dwa aye na mbutaya wo nyina ne se ukoye na sedia ka na wo se kwan amami fa so wi mfie dodo Awurade de adom no mesu manya bi ana hallelujah asamusa umino no yes na yaya nam na eya yemfem mom se ye be firi nipadua mu fie ha akotena ya mami wiase ye ba nyina se bra ye bra nyina no ma na mo yewuo na chi no na nkonya iroho na nkonya obre na nkonya mani hunu na mo se ye firi ha dia ye wo aninda so se ye wo babi ko amen ye wo babi ko amen adofo ye wo babi ko amen sa enkanti sa na ka ye mo brufo mo fo ne ye nanso ananse anti senti ye woni da so se bra ye bre wo Kristo mu nyina se Awurade tu ne safra ya ye bagi ahome awo Kristo fi oh hallelujah amen me mamenum ama wo branya kwa kantere ho na hya ho deni na menim ye se de wo dua no eno a ana wo betwa amen amen oh amen yes enti so ye bomodin se ye wo fie o ye firi ho ye sonani ye modi banyina ne se ye bomodin se ye wo ho se wo kwantu mu bebi a ye wo bia ye juma mu ye guasu ye mo ye homodi se ye ni ye suban ye kasa ye ba so Awurade ni amen ka amekese pa amen kesupa den na woka afa wo ye hu den na wo twiri afa wo ye hu ma Awurade nkasa nkyerɛw na nye hu ti ase na ma obi nkasa nkyerɛw opa futu hu da obi ani ho batumi atu ofu sabre mu na wo se obi ka bibia se wo ti se obi ka onyame asema ayebra esefata se onya bre na utie ne fa bo bra esanse ye wo hanyina ye ni bra
awurade betu ne sa afrɛ ye hɔ nanim da obɛfrɛ sa hyesu ye da ye ni bra ye ni beti na breso ko da tumi hu sɛ meda nonkron nanso minti atoso no de untumi ehunu saa na owuo ba obɛfa wa ɔrenkrawo. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Na etwa sɛ yɛn nyinaa yɛkɔpie Kristo atemu adwa n'anim na obiara nya deɛ ɔnam nipadua so yɛ ɔyɛ no ɛtwa na etwa sɛ ɛyɛ mini wo sɛ yɛpɛw yɛmpɛw yɛwɔ kɔpie Yesu Kristo atemu dwa n'ase na ɔnam obi biara nipadua no so deɛ ɔyɛ papo bɔne o papo bɔne o na ɔbuhu akwanta. Amen. Oh, hallelujah. Ade biara wo ye wasase so bia ada wo ni metwɛn obubu hu akwanta sɛ usisi wo nua arenya wo hu a obubu hu akwanta sɛ okum obi a obubu hu akwanta. Hallelujah. Amen. Because panom angrofonum sɛ ka ye mame Lydia ye bua ye ofri hai na oda enim a awurade to ne sa frɛ no yi sɛ ye anwrama mu a ye kɔ na sa kɔbusa sɛ awuo bɛn ɛna ekun no ne yakɔ ye hu amamre na ɔhye ase ne de wɔn kyerɛ ne de sɛ wɔyɛ na owu wi a ɛna yebuso ne kyira kwan nyame na to ne sa frɛ no mfierodo aye mame nyae saka ye mo bi wanya mo kɔta hafa nka be ya ho akɛse pa amaye. Oh, hallelujah. Amen. Ɛna no pai awurade ahyɛm ɛhyɛw den sɛ to hofo na bo obra yie sɛ resitie bia owu akwantu ada hɔ ma wo be si owu akwantu ada hɔ ma wo obapie onyame nim na obabu ho kwanta akyerɛ awurade na obabu ne sɛn yes yɛkenkan ɛyɛ asomafoɔ no nnwoma ti du nson ne aduonum kono ekosi aduasa baako kenkan wɔse na ɛnam sɛ yɛyɛ Nyankopɔn abusua nti ɛnsɛ sɛ yesusu sɛ Nyankopɔn tebea te sɛ sika anaa dwetɛ anaa ɔboɔ adwini a Onyankopɔn de ne nyansa ne n'adwene adie wɔse ɛnam sɛ yɛyɛ Nyankopɔn busua nti mo ma yesusu sɛ nyama wɔ sase so nyinaa yɛbɛtumi de yɛadwea bɛti obi anya yɛ ho ade ayɛ deɛ yɛpɛ ɛnkyɛ ɛnam saa kwan so twi nimpa bebree fa nya saa kwan so ɛyɛ deɛ nsɛ ɛmfata titiriw yɛ asɔfo nom ebinom titiriw yɛ asɔfo binom kwan yɛbɛfa so adidi ɔwɔ asafo bɔnum nsɛm yɛbɛgye wɔn agyapadeɛ afiri wɔn nsɛm ade ahwɛ yɛ busua ɛna hia ɛyɛ ɛnyɛ nipa no nkwagyeɛ ɛna hia yɛ sɛ saa na yɛnam deɛ a ɛna na asɛm ada hɔ ma yɛ. Amen. Bɔn hyɛn kɛseɛ paa. Bɔn hyɛn kɛseɛ ma Jesus. Wo a wote wo gua so wo so wodi wo dwa ɛkwan a wɔfa so efisisi adwadifoɔ anasɛ kuafoɔ ada wo nim twɛw wɔde nyama afiri kwan so ba wo bɔ homɔde agye ato hɔ wokɔ agogohyia sɛ anuanom de nyama kɔ gua so a ɛnam sɛ ofroka anadwo ɛna obedu ahomakyi nti na ɔbɔ mɔde akɔtwa ti hihyihi ade ama no na ɔmba no konya sɛ trase atwitwe ho no ti na atwitwe ho ɔbɔbɔ mɔde akyinkyin no sɛ atɔnyama wɔ nyinaa wie ate ne mfa sodi a ɔpɛ afrim owie ɔsɛ aba bɛka kyerɛ sɛ ɛna adwa no anyɛrɛ ankɔ yie wɔkyɛ mu nan kɔsɛ da kɔgyina sɔre dam ɛhuhuri ɛda nyame asɛ ɔmayi yesu ayɛ ɔdɔde adɔme ɔmade pakyemia ɔmayi na ayɛ daa na ɔsɔ wohuri bɔne yo amani yo amani yo amani wobu nua kwasea wosisi wo nua ana wo kaka kyerɛ Awurade sɛ ɛdɔ Awurade da dɔ ma wobu nua kwasea nti mo ne yo bo sanka sepa powerful
onyame jisuo wo hwew onyama woye nyina ba pie onanim na obabu ho konta sere onyuma atie sofo yanko kakra ne santi onyankopɔn abu nani agu emre hodoɔ apni no so nyama woye nyina pobo sisia wo sisia onua nyina awurade ti so ohwe pa na mom obu nani ayeren agu so mi papa brofo so carry on yeji agnofo si yiji ana twika sɛbɛka sɛ kɔso no yɛ oh hallelujah amen kwenda homa kwenya da homa ahodi na wo ɛna osisi unua na obo ni apo na sɛ ebre na bedu obonya sa ahodi wo ibio bra wo pia papa nanim asa koye sa de ibio da atuji wara hallelujah amen yes na afei de nipa a ɛwɔ mmaa nyinaa sɛ wɔn sakyerɛ wɔn atwene anyame na mekan o Erade anum asɛm ne aye wo hye sɛ upeo sakyerɛ wadwene sɛ ma ekoso enen awurade sɛ ma ka kyerɛ wo sɛ sakyerɛ wadwen na anya saa sɛ wo ti sade wo ye ho na dabɔne wo ye beto a oboye mɔbɔ hallelujah amen yes every say wayi da bi ato hɔ a ɔnam ɔbarima bi a wayi no asi hɔ so sɛ obebu wiase atɛnte ne mu awurade yi da bi asi hɔ sɛ ɔdɔ bɛma Jesus Christ a woyi na asi hɔ no obebu wiase ma nyinaa atɛn ne mu trene mu awɔde bɛ mu ne mu awɔde bɛ mu tene ne mu awɔde bɛ mu tene ne mu oh hallelujah amen awɔ trene mu busuafo sɛ saa na tie dia ɛna nipa wasɛm ɛbɔ na po baawo sɛ nipa nya wiase japade nyina na ohwire ne kra mfa so bɛn ɛna obenya ɛne nipa nwuro wɔn ho hwɛ ne yɔnko nipa hwɛ ne mmerem eyi ne ho spare pass na ɔrekɔgye sika open accident papa ma wona na yire na busua enjoy ene afie bi ho ntumi ntena mu mini fie bi oksu hu krodua ma ho ntumi ntena mu nipa bi abakɔ fie ha bi abatu dwane edwa na adwo na abofra bi bo sanka shepa bo sanka siama Jesus ntumi ntena mu no sa afie wura edwa na adwo ya tumi na ana bibia baje Yesu mejimi moja ojina moja wase uhunu da ben ose de bia me hu ayabako abajai amen wana obatu efie wura nto a kramo betu otezongo bo sanka sepa bo sanka siama Jesus oh hallelujah amen wabatu wasi fie ntumi nnam eye papa nya papa mini nipa bi otachimantia o ska papa the whole day what this kind na tete cd na ko homa obebo no brusu pa obewu na sika no ko pa ma ayeden sika na obre hu ko pa ayeden meni nipa bi odabo krum ko jiska dro shaska do we enne kan se ko jibia adwa no pa bi sabi toilet ya ko ja ne nan anu na odie no buy ko hie no ambri no digu ho wi ahwie fisu ko po no buy mu no ri ahye onu nka we ka Yehowa wo bre uko peska we aye dai uko ji we aye awurade hu mobo no mo adwen sakyira no mo tiase amen every day kwai amen for huma Kristo amen for huma Kristo amen no so shebre amen abrabo danefo amen and awurade Yesu ah so for me ko wiye me ka say tete ya
to so ndetem me kan Awurade asɛm ɛwɔ Korintofoɔ nhoma a ɛdi kan nemfa kɔ wie ne yi mu eti dunum ne yi mu aduonum ɛnwɔtwe 1 Corinthians chapter 15 verses 58 me kan Awurade asɛm eti me nuanom anti me nuanom adɔfo sa asɛm wɔ nyinaa te sɛ ya ne bre a ye bre no mfa so bɛn ɛna wom sɛ nyama wɔ echi sɛ ya atwen bɛn ɛna wɔ twidi aw de ɛkɔ ai sa na tie ba bia wokɔ ye bia se a obenya bi aka o bonsa ka se pa amen etimi nuanom adɔfo adɔ dia wo dodo awurade na ma ye dia wo pe Awurade matena nkyɛn apa na ma do dia wo da na ma ye dia wo pe Awurade matena wo nkyɛn Awurade matena wo nkyɛn na ma do dia wo da me papa Eradi matena ye mami bone bra wo Kristo mu ye wo hyɛ da ho dene ati na busu anyina ba ye Kristo dia wo so obusu no chichiri ne sɛn dia o ye no o ya to ma uma kwaya unam so no o ya to ma uma amen mami bi di obi ka akro wi am asem na meka se kafo na ba no ka okose dem no ka se ne ba se obaka se mini ho metu kwan mami e baba ko mienu dia to su miese ne ba ka se mami dia o ye no enye kanu kroche ni pa no udika utua uhuto me ka kire mami ni se wo ha oba ya o se aka se mami o se mami odam won tu kwakwa bia odam ayi na homete dia o ye no ahwe ya akwara we onyini a obesua enti on penti wote wotu mami jari awe papa jari awe oh hallelujah amen what you saying eti madofo muntintim adofo mo ma yentitim mo him me papa no mami no mo ma yentite okrisoso no be ko mi kruma on tumi ka bibi se me ye kolo first me ko mo se me jimi fuo yesu a wan ware da oni me ba anu na me medi na chi ayuro ho sem wi ba adu bra bia onyame nsa da me so wie no me ko na obi akotokoto me oh yes aya you hu chire se wo ye kristoni amen e fa hu siesie katase no mo so o ye nti busia adofo no mi papa ne mame no wo se mo tentem mo him mo tentem wo kristo mu yes se na brabo no sisie bia se na sisira sisie bia se wo bio se uni bio mama tentem sisa tentem dada tentem brother tentem oh hallelujah amen aya isa sisu japade ne ehia o bio uni bio bobu ho kwanta amen amen and amen amen the last one monkoso Awurade adwuma mu da ade biara wo yere bu osafo ene wasafo ma oh my god empaba obia ona na duma chedie de onyame de dum obia kente no hu mu na ye fa bo onkwa ho ban na ebre na du a ebepie onim na obobu ho kwanta ache ajenkwa yesu o ajenkwa wo na wo yo hini oyo hini ajenkwa wo na wo yo hini ayo no wo hini
Aje kwa na wo Oya wo hini yo. Ampo. Aje kwa na wo ya hini. Wo hini ampa. Aje kwa na wo ya hini. Oyini kasi. Oyini ampa. Ampa. Aje kwa Mementuofu opa futu dada kai na me kai o se asisira bia wom a odada ma uhu ano satira wadwen ebrene nie kame hunu yi a eni eduro se kame ni ma na asai ene ayadomre ene ayankwagida wose muntintim na muhihim amse wo sheda bia to ho a obobu bia se manyina atan Oya e wo trene mu ene anya me ahwe me ka se small boy me abrante afi na manya 18 years akora we ba tumi atu yefu wona ma tumi akasa akira ye enya akora asem Bible no obi ani ho che no eye Bible mo asem na ye ka fa asem no na ye asem na yefo na obre anya kwa ene Bible si de owo aso no Ontie de honhom no ka kire safo no se anya mi na me kasa kire odi a na ye nyame ho no kasa kire odi a ana ahorase mu eso gya na mo so Mesi ajinkwa wo na ho yo hi Baba sema bia oya Mamu yehimuda Koso wate Nyami achuma yebu Na rina apada Na benyaka Atiapa Na apada Na Yedi the fa dwina kuma ina fa fam urade kai ona urade ntemasem ona oni ntemasem ene yanko jida ye mame lidia yebua de ye kanyina wontie bi ye na ye urade atuyefu Onyame ho ngokro meda wase Ona tambufo Obai se yebanya nkwa yanya na broso Na obonefo de Obai se obosei na okun na wasei Meda wase se nedan Ona wano masensu akasa Se hodi na otumi mo busuai na adofo hanyina se o bambo anya o ma etia se akonsiri bi da obi anim na adine be ko sayem a abane fo moja so na disun kunima o ma fo moja so na din kunima o ma na namsa yesu mo o ma dia dance se
Proud to suffering, mammy. Lydia, Yabua. Awa humijiamono. Wofa okwabesu kasai. Na asam no sisem abrabo. Asisem hyebre. Amama nya ba me hoso. Enne me fa se miwra ene ma chinkwa. Me ne wontra afiri nei kwose bra oboto safra me. Awurade buaye. Kristo buaye. Me ne mi se dia kaso obaye. Me jadwuma dia kan na hye wonsa. Manyama nyina akɔhwe pa. Na ye di ho danse e hye odi ne manyam. Yesu odi muti. Amen. Bawsam kasia pa. Oh, bawsam ya papa no, bawsam no. Eden ye ka kire no. Na onya ne de. Amen. Papa nyame nhyira o. Ebreko. Yan sebre no. Yane ye ma me bebo afode. Amen. Juma de ne kwa wie ya no no. Anya de ye be spend.
Mama, ya sinyama, ya sinyama. Mama, ya sinyama, oh boy, nyama ni wusie. Mama, ya sinyama. Ene ma no we. Sa ne ma poto yi amode asensen hoyi. Mama, mbo ya wusie ya pa chofa kofa. Nsu o mama ya nsu. Eya hina na dumu ja no. Eya hina na dumu sa ja no. Boy wusie atanya ma boy. Uyo nipa na se we ya abua. Mi ye nipa. Eya hina na dumu ja no. Ofo riwa. Eya hina na dumu ja no. Oyo nipa na so ya abua. Atanya ma o. Ena mama bo mi. Samu ne ma poto yi amahata se. Tamego na mo hata wa han. Efie ye mu fi. Mutu fifie so. Mama na yantu mago. Ma to bo mi wusi. Mama na ukoye. Mama na ukoye. Mama me ko hwa masase no so. Me ko masase no so. Masase no me ko akɔhwɛ so. Hey mama, oboy sobo. Eh sa. Yo. Enti sa wenti wa na betra se obeba sisi a. Mama, brown boy so about to see how it is shot when young woofy. Yo, my granny mambo pada. Mama, je drink we. Debi we de me kokɔ no. Wo pe kokɔ no. Yo. Ah, mama. Yo, kokɔ na me pe mo fe kokɔ na man. Oforiwa bie ma me. Mama, na aduana with the biscuits ko mu. Dabi mama ya si chire kakla. Mama ya si chire. Ni ya si chire. Obu ya wu wa si chire. Oforiwa meja ya low. Chiata na nke. Oh, mama ya si chire wo ho. Mama pacha si chire. Amaria. Mama, pacha oni ya si chire wo ho. Mama me ni sugar. Me pacha, mama ya si chire kakra wa. Wo de ba ya den. Ndi begu me nkwan nim. Eh mama, me pacha. Mama si chire ni ni. Yo me da se. Mama, atana bomo me kiro mama. Mama bello. Oh, forma tauna ka. Hey. Emma Meliante, Amelia Coquan, Catcher Ronte. Mama, Oba Mankuan in Niagu ha. Oba Mankuan in Niagu ha. I don't react. Maria, Meja mene mi kunu George na si nyina na hanso bi da mene mi kunu George na si nyina efi akobota ha mi kunu mama na sika ye dama bla George abla ni sko e me ba na de bre me ba me ba tintin no tin ya we no once osofo no ni di ni say boy na de oh mo me wi ame na de mo ye nsu me bani sika ya mode ofaliwa pamuwa sameli akoko onye kura oyo kromfo mama obeji sika na fi unsemo mama edi asam me dawa me tisa kwa siafu bi kasa na aye kwa siaben saba ba kokoro oja won oyo balma no oyo bia mama mi ye ni bawai mi siesie wo ha wula tu vivie so me padi awoyan tu vivie so tu they will come you see something
Mama, why do you ma foolish? Amelia, a bit for planting a person for Mama for Betty dance. I know a bit for planting a bow. I'm on that for no more, but I try a bit of planting for no. Message of one. Mama, oh, Mama. Coffee brown. Mama, coffee baby. Oh, Valiwa. Wouldn't baby a boy, Mama, minimum. So, Mamma Frano, never for Jessica Namla. Sicano de Bremen, Asa. I could have Valiwa. About biscuit coconi be breme wine. Every 1 hour me per coconi. Meba mucha and Bailey at the share Yadamase. Yabedina, yes, upon the swan, yes, a filthy. Ya mammy and the trefiaro. No, mammy, be on my yanni, jay, papa, or to put jay yanni. O to my answer, or to most why I don't palm my own toy. Now, no, I need Nakaya Padistan so bad as some my. Now, no, do my come we are. How many pound transit down? Said one fire, my papa. Near fear for a drop on slow no more. Near cancer, mamma. Yamau 2 years. Mamma, Yamau, Diana, money room. Mamma, Baba, Yammy found coffee. Amen. Yo, yada, Jumfo Manase. Yada Jumfo Manase, dear Dree, Yabapes, Yabaji, and Kaibo. I wish Yami who said ye, a Payamu near the qua. Now your bar said ye near my bay. I wish Yamu. Yo, and Kaiboa, a woman in any. Ye Paja Muna, Ma Obibiala, and Kobe Bibiara. If ya your qua, Ubianco baby, a haya, and a baby biala, and the Bamocho, won't throw Pijam Muna, Ma Obibiala, and Kobe Bibiala. What the after that air to Arthur. Yo, Bemen na medase. Say, and none of pay me jinaha. Namedena sia edikai Emma a jenyan coupon, or bar any susun cron. A son say a toko casia nananom asuna ebusia esufre no. Waje yeso ama enedei. Sebe mame okodie na so nyankopon wasanka wie mama ye enti ye danase. Ye na ase a etoso mienu ye de ma ye papanom asofwe. Enam ye mame eho do ene ye nua bema kwakwaje a eye oye mame ba osofo ho do. Eni nti omaji 3D agitrada ede empaibo ene odo abeta yachi aboa yen ama yedwumadie yi abesu semra. Mijina nananom asona ebusua ananmu edomase yiye yedomase papa yedomase ensa ye na asibio eko asori mani nyina ho se omasai omadaje abeta ye maame ene ye nuanom achi a mra ye kwakokoro ye maami yedomase ye na asibio eko akadonfo ne agyanfo ne yade amrefo a ebedom yen mijina nananom asona ebusua ananmu de obi bia ase ne amahwere ewa asona ebusua ho no adum nyankopon onhye manamu ewo nyame agya nyame oba ene nyame honkronkro di mu amen. Yo yada se ani die mu baby a obi asojina na so ne ye mompa ye twato ani die sojina na so ye bompa ye twato ne agye nhira ko. Yo yabatu yansa e abusia afọ na mre nim na ansana ene papa se munya bibia bo na o mpa papa yala wase wani kunim alpha ni omega yala wase se wama ya mame awufu sum ya asomdwie na ye nkunim die ewade una nim ne ntiato onsafra ya mame na yinim se sabre wama na baabi atwere ewo Abraham kokom Bijai wana aka chire nyina hye wonsa efiri mu panyin so kosi akuma so emu ba kosi be ma so
me de onyina bia no magyabrɛ no srɛ obambɔ mapa sɛ nyɛ wɔn dea wo ma de fini wɔn fi ba munya asomdue wakɔne abade munya asomdue wana montoto nyina anya asomdue dia me srɛ ma wo ma ne sɛ sɛdeɛ wo ma yɛ maame enkwatenten no ewade saa na ma ɛntɔ abusua nka yɛ nyina so na ma ɔmo bia ni wɔn kwa ɛmen yɛda wase sɛdeɛ ebisa ma abusua yi obɛkɔ so ayɛ ama wɔn na bɛyɛ na kɛseɛ Jesus wo din mu ɛne abɔ mpa yi amen. Hallelujah. And you are many adolfo a year trashemu. Ebo se baby a benu anaba se shemu na oho. Enti ye beda onkokro asi na se odi akwa aba sumremu. E pacho ye be ko se a ani asa but mon trans entwe won se mo bia wa ha. Mo man si enti ase 1 minute. Wo so na wo kron na uye sese uso na uye sese hallelujah oh yeah oh Israel oh bese Hunti wa hinibra ya openye wasase so se de to so ma ye hu da aduane ne na fa ya ka cheye so dem de chom de aka impanya ko so hwe ye free bonim na wo no soro ahini ya hode ya de onyam ya odi ada amen Yesu moni adwuma Yesu moni adwuma o ye jin shira ba bia obi a hobrasen so ye shira ye nyina che adom shira no ye nyina saka Ewurade Yesu Kristo adom onyankopɔ ne don soso ngonkro ayokofa ɔne yentra sese eneda nyina amen Ewurade asundwe ka mo nyina Let it start. Start it over. You're mine.